Yebaya we yetiawa press conference a yefre ade afa yenua prekope a we yebununi Kofi Adoma Nwanwani ne accident he ne a lot of misinformations in sama sebe ontisa na binum beka wono ne awie ye pese yedane akire ne ye kirekire mu sede e wote ede ma adofo dom ne mpempem yemma wakwaba eba Adepa TV. Adepa TV yewo normal pa edema wampa. Enne yaba friends abase Brun Champion Youth Association na akeka omo ho abom. Omo afiri ebi firi doma brekum techiman nkranza chese Brun Champion Association bono Champion Association ni nyina ba bi obi bia fidi honom a omo nyina ba besia wa abase ahimfi sisi aye kase ni nyina ne sen de tie ne se de koso e won tentan fidie ni so no omo ba beyi ano enche na Magraham de beto abonte concerning friends Kofi Adoma ni incident na asi no o kan sembebre de ni ho nyina o kan ye na nne Brun Champion Youth Association omo de nchiremu a ewo ho bia ne de wo ho no ma Magraham wa ensem a wa dan bia no enne omo be press conference na de wo ho bia no o ma waso ate nti yanse emre no yenko tie emfiri Mr. President Brun Champion Youth President nano yenko tie de wo ho no man kasa na emra ya ba de wo bia no ye de beto aso medine Adomako Benjamin ubetima afrem alase ho meje wo so medawase yenko tie mra sisia sorry na fa unim de franca inni wenim on sorry Brun Champion de Duapa Homa yan sorry Brun Champion de Duapa Homfa enkunim de franca inko Homa yan sorry Brun Champion de Duapa Homfa enkunim de franca inko anom ene adofo Brun Champion Association for a yahia mu ewa ha adom ene mpempem nananom yadenchia efri yempanyimfo ho edebre mu nyina bia ya yewe ye abase abase manhene na himfie ne yewo sesie ya befre ha jatabuom ahimfie ya ba haidie ye begina ye patrons anamu patron a wodi kan abase manhene Obrempon Krutachi the second ye wato so mienu doctor osagefo osiade yo ageman badu do mamanwura ne wato so miensa wosena kofena tabiyaw ya woye nkyira manhene ne wato so nan ye odene ho afram brempon ya woye suma manhene ne wato so num doctor ohempon ye boa asiama ya woye atebubu manhene ne odi ho biem ye nana drobo manhene de otwato we ye patrons him sesia ye kasai akan nyina piesie oyeko panyini in fact de wode akan na konwa anyini a esosen akonwa bia wo manyimu osiade yo akonfia mew the fourth techiman manhene yadenchia efri mpanimfoe ho anase nananom be ho edebre ho ya yeti hai Brun Champion Association efri mmia ye bebre ohwe menua ya wodi kan ya opon ofridoma wing ne wotoso biem brafo okan brafo yin bia owo doma ahimfie me ameti hai fosu Gideon hunim medada president de Brun Champion Association menua bo ahe ewo abase Brun Champion Association
ɛna afei nso yɛne ayɛ general secretary ɛyɛ Owusu Jaban Hayford etwa to ne dom ne mpempem a begu yɛchi enyina ɛnɛ yɛba ya anokwa semini wɔyɛ bɔkɔ nanso wɔnyɛ bɔkɔ saa brano nsemisia sɛde yɛ ahyɛ hobɔ sɛ yɛde ahobrase kwan so yɛbɛkyerɛkyerɛ mu hibia ne yɛba bɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ Ghanafoɔ na ansa na wobɛteme kasa ahe ma adikin aka sɛ obi sɔre na ɔde ɔyɛ babunu ɛwɔ baabi na wɔ kasa ogyina ne wura no mba na mu ne kasa nti wɔka na yɛ kasa twitwie na yɛ atenni a ɔka de gu ne wura no mba ho fi na ɔka na animonyam wɔ mu so a ɛhyɛ ne wura no animonyam na me de ɛne me dom bono nkyɛmpe ma so so ehyi na yɛ wura no mba ka ba na momu ne yɛ betietie nti ɛnya ade a kasa twitwie bia befiri yasɛm himu aba yɛba ya wɔyɛ tiawa press conference a yɛfrɛ ɛde afa yɛnnua prɛko pɛ a wɔyɛ bunu ni Kofi Adoma Nwanwani ne accident he ne a lot of misinformations nsɛm a sɛbe ɔnte saa na binom bɛɛka wɔno ne awie yɛpɛ sɛ yɛda ne akyire ne yɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ wɔteɛ ɛde ma adɔfoɔ dɔm ne mpempem na odi nkan binom bɛka sɛ ada ne dadaada yɛnkasaeɛ efisɛ Kofi Adoma Nwanwani yɛ yɛnnua prɛko pɛ ne yaw ɛyɛ yaw a yɛn so yɛte bi ne sun yɛ sun na namaneɛ ɛyɛ namaneɛ enti ne ato no he yɛgyina ha sɛ yɛ ne no yɛte ne yaw he ase na yɛma ne ko sɛ yɛ wishing is resounding speedy recovery saa ne yɛbɛka ne poto kasam yo ensɛm yi bɛ ɛde tete fɔre ama amanfoɔ de afɔre nananom bebree sɛ bimpo ɛka sɛ ebia na ye wobotaye bi sɛ ye pese ye bibi editia ye nua he ne ye ne saa ma menkyerɛ kwane a ɛfa so a ye nua Kofi Adoma Nwanwani wotimi nya kwan sɛ ɔba Kwafie festival ɛkɔso ya Adoma 2024 himu anokwasɛm ni ɛwɔ sɛ obia te aseɛ sɛ nso sɛ Kwafie festival ɛkɔso 2024 hi ye festival akɔso Ghana ha eni ne so nibi anase bi maada senti ne meka na saa we ni ye festival mpo nhemfo abeto santene na babɛkyea nananom he bantimi ankyea anwie ne sumduru ye ma ye pon dwumadie he ɛkyerɛ sɛ dom bunkam so na bɛda adwuma pade wogya ne wura kwan ye nyina nim na agyeman badu ɛyɛ aduana nyina piesie na ho brase ne dɔ ne tema a wɔwɔde ma ne manfoɔ ɛyɛ dɔmafoɔ mampo ɛtra eduru miamia bebree ne sansa anti ɛba sɛ wodi afahyɛ he dɔm ne mpempem ba yɛ sɛ bɛba abegya no na ma menhyɛ aseɛ emfiri kwane a ɛfa so a yɛnua Kofi Adoma babi in fact yɛ nana ɔde ne ho afram brempɔn enim Kofi Adoma Nwanwani since 2013 abra na woko ni program so pampa so bibinti memmo media house hidin na woko ho ene ne kodi dwuma nti nana kɔ ho ekokodi ni dwuma die ye nyina nim se nana ebasika kora bia nsensem microfinance wodi mu ntintima a we consultant nti na woko program he so nti in 2013 o appear on Kofi yenua Kofi Adoma show so wieye ne yenua ba ko gazebo ya wo sampa introduce nana de ma yenua Kofi Adoma sɛ nana ɔne ne ba bedi suma hene ma in fact ayonkofa he ekosoro nti Kofi Adoma ehia bibia na otimi frɛ ege nana adwenkyerɛ ewom program he ekoso bebre ma Kofi ebie ne Kofi TV kora ya nana afram brempɔn edi mu chefa bebre anase o contribute ni quota sɛ be ya Kofi ne platform he ebenyini esan sɛ enya abronko ne dokronko ye nyina ye nipa baako o sɛ ye ka bom ne ye support ye de ma ne kosoro nti ayonkofa he kosoa ema eduru 2019 Cubana eye abonofo adehye abewo North America be 10th anniversary anabedi nana enam nana suma hene so eye nana Dr. Afram Brempɔn so ema Kofi Adoma enya kwane ekɔ America
for the second time according to Yenua Kofi Adoma Nwanwani cover program he. In fact, anwamwam de bebre any free mu baye. Na menyina we so na menka bibi nkyere wo blogger wote baabi a sebe. Wunnim baabi a ayonkofa he fa free ye. Se Kofi kwaye he, se onya bibi wom na ya anwamwam de a mepa cha wante bio. Asem we a mekan esi 2019. Na che se ayonkofa he aginama from 2013 a travel out to 2019. In fact, etwaswa de konanim Satam Cubana uko Columbus ya maame Harriet Ajay no ye president wo ho vice president no wo Cubana yenua Andrew Yeboah onana na oye vice president Kofi Bae wo be ye nadwuma se de se ye nyina nimbonofo modene ba abebo nti Kofi be bɔ ne ho moden ye ema dwumadie he eye kra behwe eno achi ne na anwa da Kwafie festival ya egintre ha in fact Ghana yemhu ne se so dai ebe na on the 17th na ye Sunday ansa na program he abaso ne yenua Kofi Adoma Nwanwani esan se wona ye nana suma ewo nkitahudie nti wo fra ne se publicity ewo nkran about Kwafie festival he ewo fam nti nana said ya wone ose ade yo agiman badu tie yi de eye do mamman wura ebe ya nka link me na mintimi nya said ebe ya ye betimi ya promote program he mana ye kra behwe yenua Kofi ye besra wo se sa adwene pa wunya he enu hoda osan se wa kire se wo ye bunu ni na nka wo ye ama bunu adwuma akoso nyankopon ne nananom benhira anokwa semini tata ma yenua Kofi efre ye na ye nana suma hene one ye nana doma hene etika ma be tu kwana ko baabi nti waka se efa Kwafie ho ane ye nana ebie ni speaker loud said be ya ye nana doma hene ebete said ye woka nti wotie nkombo hi bia nana network nye ne wakate ye nti ye hangi apa ne nana suma ebo nana doma hene mane se oh eye wa wo de hye Kofi Adoma oso opese obe cover program he no bo hu dawro na edu akire Nana se o we de asempa obi anka se for asempa kodo asempa de oba wo ye ne bedi ho nkomo se nana doma ebisa nana suma se na ne ebisa ne se onfa ne budget emmeto yanim se ne wo beje na yemhu na yanya ho nsiesie anokwa semini Kofi Adoma kire se wo ye bunu ni ampa nti waka se wontumi in charge nana doma hene nana ya nana doma hene de bema ne bia obesom ne nana se dabi benya ne saa woni team ene beba be ya adwuma semtwerefo asema me kan nyina adanse da ho a me wie na wo pa me de adanse he ebema ho woni team ene ba wo ba be ya adwuma oba ne sen na waka se de me de bema bia nti wo de o ma ye budget nti edi be ye nanan ne yenua Kofi Adoma in fact na ye ne de ne se obe charge na nadoma hene mmom na wone no saa tambeni ayonkofa de by true na nasuma hene nti ba benya saa ayonkofa he odi be ye 4 days ne Kofi Adoma efre na nasuma hene se opese oje 30,000 aya titisika he 300 million eno ne wo beje na watimi aba abekova program he enti na nasuma ye ne se saa de ya forward mame on WhatsApp na me forward mame nua osagefo sebe ya wonwa de naniwa ebehunu sede wo charge anakwasem ni yenua Kofi ede budget he bae he na akwaya 30,000 here wakan no for Angel TV ne wotoso biem eye 15,000 for Kofi TV ana afede wotoso biem ye 10,000 for Magreheb se ono so beba abekova ye ni nana suma bisa se ono kura de onim Magreheb me ye nyina ye nim ya nana doma hene ba bia wo hobi nti waka se ono de wonim no na wo followers pa nti wo ba bia kwani da fam obetimi aba na kasa ne ninja mu wo charge wie ye he ne nana suma kura de anhwe boa wo de aba he se de ofo we de ma no ya na opia de ma osagefo na osagefo be frɛ nana suma hene se na Kofi anka se 30,000 oye da ni 15 ne 10 bia beka ho ema ni duru 55,000 ne wo be kyerɛkyerɛ mu se o Kofi TV hi gina nko
Magrehab Gina, ne Angel Gina. Na Angel for him. Yawada no pa, bebeba befa program he. Na fesu na nwumre bafa. Nti wo hwa 30,000 abeje he de enya de a wobro so. Anokwasem na nate ase no wagi Kofi Adoma bank account. In fact, omane Absa account and I say yes, bank account be no chance no bi ni doma ha. Nti ebe ya ma me commercial bank de na yenua Kofi Adoma ma commercial bank account a Steven Adoma na chese ono ani din ene da so. Ne be ya nhyeche se wo be deposit 20,000 na 200 million. Na wo betwa wi a de aka he be de aso ne so. Nti Jumadi he koso ye nyina ehwe se nka Kofi ebeba Yawada no pa. In fact, be frɛ Kofi wie after se ba send sika he, ofra na akoto voicemail. Ofra na akoto voicemail. Nti e ma osagefo efa phone frɛ ni nua suma hene. Ya frɛ Kofi a ne yenya no. E ma ono so frɛ Kofi ma ne koto voicemail sa. Nti a kire ni Kofi be frɛ ye na suma hene. No a kire ni se o wantimi ansim eye okuada anajo because enka obe cover program Yawada de a e wo se okuada anajo ni wusim na nka Yawada he anopatututu wa sete woni ema na wa atwa program he nti obesimu nyame boa Yawada himmom na chese atiefo ahutie me Yawada nhyehyɛ ehi a yegina so se ye betwa morning show on Angel a ye de 30,000 he Yawada he anya maso ne he akoye bibia ewo ho enye hwe ni ye koye nim nti wo hwa Yawada he ebo no nkron be 9 mu ho ni ye nua Kofi efre ye nana suma hene se oh ye sima ye ba na ye duru duma sua a ye ba ne nana kire ne se oh ho ba mom frɛ me na ekyeye na Kofi meduru ti na ade asa ekwa anadwofo ma nana kire se ebia wo meduru na ade asa nti ono adi kan frɛ Kofi no wade number bi enam ne so no wade committee chairman he festival committee chairman ne number ema be se ben frɛ no na be frɛ no he so be yi ya ye nua ba hard working lady a wo wodo ma himfi abampreda se ye nua ba Linda se Kofi ba onfa ne nko hotel because one ne hwe accommodation nyina so ti me fosu Gideon ne bono champion fo a ye kɔ nyina ye nua ba Linda ne kope ba bi maye ne ye kɔ da nti kasa ne ninja mu anokwasem Kofi beduru ye Emma Linda ekope ba bi de ma Kofi ne nana suma frɛ e wo frɛ no so me wo Linda nchen a wo de me ko hotel ho na chese de ye hwehwɛ no ya fumpan ne wo hia ne me ye hwehwɛ se Kofi beba be cover Kofi aba wie na chese how bia eni ho biem ye ni ade kyen program he eguso a ekoso ne Kofi eye se okwa akotwa na mom program me ekoso wa abampreda se ahimfie dada ahimfimfini nti Kofi di kan sete ne cameras ne niema wa abonten ne be kire beba bi a ebe koso no otutu ye ne okọ hyehye ne wo mfini ho Kofi hyehye wo ho wie ye he no ohu se hene bi ne dom eba nti wo ba betwa e wa abonten ye mu ne nkwanhia he ba ya brani etutu a ematuo he mu atuduro ebo Kofi ani nti nyame anim ni ya ne twentwen so se domafo munnim bonofo ne akoma pa yewo me bobono domaman connect fo me bobaba so bedi mu ntintimma ene nananom a behu ye edi Kofi ekodoma hospital a ewo ho mabekwohuru nani so ewie ye mebia me de adanside beto ho one be eye video ahodo se ye nyame ne aye nyame a nka edi bone ni nyina me de hu video be ma ho nsentwerefo na ho abo in fact na chese Kofi eye nso enye saa nti Kofi ye se obebu na ketem na wode akọ asema ye kan nyina he ma me nyina so na me mfanse bibi menua ya wote menchin oka brafo he ho abewo doma ahimfie menua pagya wonsa na ye nhwa ade ohwe ne nsa a obehu se be de bandage abobo ne nsa in fact ye ko program ewo ho ema wo tutuo matuo he paye ene etete ne nsa na se eye ne nsa se de ayeyi ne America edi asiso ne se eduru amamra ne amane mu a se de nkwanhia ewo ka kwan so se de nkwanhia ewo yadwuma mu se de nkwanhia etimi tu nipa bi ahe etimi tu saa nipa hi bi menuanom asantefo mebɔ hu din de ayemfa nto ho
me bo hu din a anidie kwan so nyɛ sɛ bi akasa twitwie yɛ nyina nim ɛyɛ na na asante hema yie okɔman joy online a we report yɛ sɛ one person shot dead wa obetimi bɔhwɛ sɛ nyɛ nɔkora na yɛ amamra ne amane yɛ bi ne ekoso ne manhyia ahemfie bɛtutu a ɛkɔbɔ obi wahu nti ɛwa ɛyade a nkwanhyia etimi etu nipa bia wɔ de ɔbɛyɛ mu ɛnyɛ no nko o wobɔ manhyia wobɛhu sɛ incidents bebree asi so me ka saa asɛm wei ɛde akyerɛ bloggers a ba yɛ ne sɛsɛbe ba agye contract pefu bi a bentimi no na bɛtwetwe amanfoɔ de abɛwura saa de wei mu nti yɛ ayɛ tenkyɛ yɛ mmisa sɛ man hema yie na ba atotuo na sɛ tuo he aka obi manabu a yanka sɛ ɔhempɔn a wɔwɔ hɔ yi wɔnim hu bi ne saa nipa he wu ya na dabi yɛnim sɛ asan ɛwɔ hɔ ewom sɛ ahwɛyɛ wɔ hɔ deɛ nanso nsɔhwɛ ne asan so ɛwɔ hɔ nti ya yɛ nua yɛ a wɔte yɛ nkyin sɛ obi se yɛyɛ sɛ yɛbɛdi Kofi Adoma bɔne a me bi sɛ o yɛ nua yi odi na nadɔma ahena akyi bra no wosua ne wodi n'akyi a fitimfie bɛyɛ dunum bɛyɛ 15 years ne wodi n'akyi a yɛ sɛ adwumadie yi wanhyia saa nkwanhyia nya bi 2024 mu ne wɔhyia saa nkwanhyia yi nti na me bi sɛ yɛ nua yi so yɛbɔ yɛtim sɛ yɛbɛyɛ ne bɔne bi ana ne yɛkɔ so wɔ asante fo ba hemfie he bɛhyɛ da ne bɛdi saa nipa hia wu ana ɛyɛ ade a wɔtimi si na wɔsi a homma yɛmpɛ kwan a yɛbɛfa so ne yɛbɛtimi aka asɛm he bɔkɔɔ na mmom me yɛntenetene yɛnsa ɛmfa nhyɛ obi so na mmom mɛgyina wei so na matu yɛnua bifo ɛyɛ yɛnua Magreheb yɛnua Kofi ma adikin aka sɛ yɛ a wonam mu mefo so Gideon ne bono nkyɛmpemfoɔ nyina yɛte saa yɛ a wo hi bi esan sɛ wonsono sini ne yɛ na yɛso yɛnsono sini ne wo mogya a ɛnam yɛ mu sɛ abonofoɔ bi ne nam mu nanso yɛnua Magreheb ɛyɛ me sɛ wo yɛ asu a kyen kunani wa yi ase yɛbɛsrɛw ada bɛde wayɛ bi a twa so bɛnka sɛ wayɛ bi a toa so nsɛm bi wɔ hɔ a wɔka to mu nkyene dodo yɛbɛsrɛ sɛ twa so ɛyɛ ama yɛhu sɛ sɛbe wo tirimupo bi ɛde fa deɛ wo yɛ he ho osan sɛ Kofi Adoma asɛm wei si yɛ he edi bɛyɛ na wɔtwe miɛnsa kɔ bosome ansa na ɛba abɔnten so odi ne ba yɛ aprɛko pɛ yɛpagya ne huu sɛdeɛ yɛpagya ne a yɛnua Magreheb a wo free kyerɛ a ɛyɛ wɔsagyefo agyemanbadu na saase so ya ne benkum hene ɛne yɛ kyerɛ hene nti sɛ nka yɛka kora nka wo mmom ne wo bɛka ne sɛdeɛ teɛ nanso ɛyɛ a yɛsɛ wo de bi ka ho dodo Bronchampem Association yɛka kyerɛ wo sɛ yɛsrɛ wo wayɛ bi a twa so yɛba na ho braseɛ mu ne yɛ ne wo ka saa nkɔmmɔ wei ɛsan yɛnua he pira wa pira nti yɛmmɛ yɛ ne gidigidi na ne meka bie mmatoa so ne sɛ yɛmma mmɛkasa yɛ ma adi kan aka ma mensi so bie ma nsamatoa so ma kyerɛkyerɛ ma akɔ na nanom bia ma pɛsɛ bloggers mo bɛkasa bɛ ho bɛngye pene nkasa mo ho osan sɛ Kofi yɛ yawa bɛte he na nanom bɛte saa yɛ yawo hi bi na amanfoɔ bɛkasɛ na nanom ba yi bani ɛde ama no dabi yɛwɔ Suma traditional area ne yɛwɔ Suma traditional council ne yɛwɔ Doma traditional council sɛbe nyɛ obi a ɔpɛ mischief ana bɔne bi adi a wɔntumi mmɛka mienu hi mmom ewom sɛ wɔsagyefo ne nua kan ne yɛ nana Suma hene deɛ nanso obi a wɔ baabi a wɔdi ne nkui obi a wɔ baabi a ne territory ne yard ekokosi nti mɛsrɛ mo ba bɛbɛtimi de odi obi abɛto abɔnten akakasa twitwie ɛde afa nananom bi ho ɛkyerɛ sɛ sɛbe bɛwɔ tirimupo bi na mɛsrɛ wanhwɛ ya wobɛgye paa ɛso sen wo wanhwɛ ya wobɛgye paa deɛ wontumi ɛnnɔda nti yɛbɛsrɛ wayɛ bi atwa so yɛnka sɛ wayɛ bi a toa so ma mentoa so na menkɔ yɛnua Kofi ne incident him ti ne ɛbɛba ne sɛ bɛbɛfa Kofi na bɛde Kofi akɔ nkran ampaniampa bɛde Kofi koduru nkran ya yɛwɔ dwumadie hia se nyina bɛhu sɛ yɛ na Suma hene na wani hɔ enti ɔba memenda ɛyɛ deba kɛse yɛ he yɛ nyina nim sɛ deɛ dɔm ne mpempem bunkam so na dwena mma so ma na mmisa Kofi asɛm nti wa mmisa Kofi asɛm nti kwasiada Thanksgiving service ase ne obisa sɛ na Kofi wɔ he ne sagyefo ka kyɛn dɛ ɔkɔ nkran ɔkɔ fiada anɔpa he nti nana kora ɔhwɛ na dwene mu yɛ ne na kakra na mmom na bɛte hɔ a program ɛkɔ so nti wantimi ammisa mu asɛm
akyire ni obisam ne bɛka ne asi nyina de kyerɛ nana kwa no wɔfa phone ofre Kofi yenua Kofi adoma nwanwani efrefrefre na nana yenua Kofi empeke ko he no ofre akyire ne Kofi adoma eyere ebefaye abusuafo ho animu a ne wo kan he mintumi mfama no enka enkyere camera wa ha esam buo ne ntete ne anidi a ye wode manana no munti asem bi wo ho a nyame ne meka bi na ne tie otwam ne meka ne se nsem a yenua ba anase nana hema ne hema ne ranka wo he saa hemfo him 51 ne hye nana suma hene nase ono ne level a wo sesi 51 ne hye nana suma hene nase wo ne traditional council nanso nsem a woka kire ne he na wontwa yie yani anje ho na akirei ansa na nana suma hene ma na hunu se na woni ho oba grande ba hi bi ne nana ya Kofi adoma ne yere otwa ne ho a osane epa nana chewo se se wankasa yi a wonfa nche no eno eda nchen ye nyina nim se kwafie ye festival na ye wonhyehye ya ye didi festival enti committee chairman na wada festival hia no eye oberima dai kusi jaba na woye doma eye ankobia hene wone ne da no asem yi siye nana sajefo emfa ho se domafo tu ho na mo wo doma ba mana nso ho otu festival committee chairman esan fa nkonwaso hene de ka ho ema be bo anan ekonkran ko hwese de Kofi ho te anuanom ohene ebekọ baabi a obekọ ne nsansa na eya sensebe me bisa na mempofo so Gideon a meda bono nchempema no sebe menkọ baabi nsansa nti de me kire ne se na ewoburo nya beremu bekoye ekoye Kofi aye kakra ko hwese de ne ho te na beko hwese de ne ho te wie ye ni Kofi kire se be the banage bi abo nani so after se ba kwa aba na suma hene efa fon efreye ema o kire se be the banage bi achechiri nani so na se be sane banage hin na wanye yedi a je be de ne ko UK ana be de ne ko Dubai na be kokoye surgery ehwe nani he se de be ya obeyeye ne nana si yo ye de mpaibo eta wachi se be sane a yegidi se obeyeye kasai a meto aso yi ewo hwa wosan se bede se utumirika kotwam wotamfo ne dan achi a wopae wo kromfo nti na amanfo anya tirimupo bi wo ho se bede be rane eye dwumadie fefa a ekoso wo doma he down na ba keka ne bebeka nti na kasa bebre aba monten so me de kra de enye kasa he ne hiame o kasa wie ye he eba se Wednesday besane Kofi ani nti na nana suma afri nkran aba okonkran wa afri ho aba beduru a wo techiman a wo ye workshop e de ama Pentecost fo bi eye credit union fo nti wa kwansima ne Kofi adoma efre wo no ankasa fre nana se nana me pese me ni wudi nkomo ne wo de Kofi me kira de nti me fre ho ne Kofi ende ko he asema me kan me nua Kofi adoma eye dansini obi abetimi atwe apini no abisa na sembe boa kwansima ni yenua Kofi adoma san fre biem ofre no de nana nti wo se wuntimi ne me nkasa no de Kofi mi gina me na so ame kire ade nti se me wie me ko break pe me frɛ wo na ne ewo ho bia me ne waka ewo hwa ne 11 boy ne be ma nana no break ne nana ko frɛ Kofi ofre Kofi asema a obeka ne se nana mani hi sei mani fra no de nkasa Kofi wani emfra no de mani he ya ne ye me ya nanso still mente ya nana osagefo enka osagefo ajimanbadu yente ne nka no de nana do ma hene ne asoma committee he festival he a wo ba ya nkwanhia ba ma wo behia ye he ne chairman ya nkasa ne nana asoma ma na ba wo hoyin nti nyese me defend me nua sa wo kasa mente nana nka de a mente ase nti ema nana suma hene efre nana do ma hene e de to nanim ema nana do ma hene eyi $5,000 ede ma committee chairman festival committee chairman eye nana de kusi jaba weye ankobia ede ma doma traditional council eyi $5,000 ede ma ne say yo Kofi se sebesane banage hina anye yedi abede ne beko UK ana Dubai
enti bemfa saa sika we finance na onfa ntwa ticket na onfa nko Dubai he anokwa semini nana efre Kofi nom frɛ wamfa na wei ne na de kyen nana suma hene san frɛ Kofi Adoma se wo check se de ne hote ofrɛ ye he ne yere ene fɛ na mom okama ye hu se eye yewura nana agiman badu ne yere afrɛ nanso wone de wa abobɔ na dwene e de ama no sei ni woka no mintimi enka bi nka ho ne mintimi nyi bi mfiri mu go bisa ne sese ne sen ho e ma ne kyerɛkyerɛ mbebre abusuafo ye mfa no ntu yachi nya no nti kura ne ye wa ha nti na ne beba ne se e wo se nana suma eba inauguration eye president Mahama 7 December na be so ani in he oba omeka nana da ekusi ne ho na benyina benkamom na benko Kofi Adoma fie na benfa $5,000 he enkonko ma na esanse wo fra benfa ne ko ne nana ye ne se waate in fact asema me kan happened on the 7th of January nti nana ba wie ya wokọ inauguration wie nana na kire se wa abre nti ade ekya na bakọ atiefo ahutie me saa na dwohia no ndu pepepepepepe ne ye nana eye ankobea otwa nani de hwe bane a wo firi mu na che se bantimi ene nana suma anko ansan amfa $5,000 he anko ankoma Kofi Adoma ma edikan ma kire mu se na wa edikan akwa no ne edinkan okọ he wode buamade kakra de koma Kofi enye no nko ne ekeka ho bebre wode koma no enti eba ne sei nana anko antimi nko esanse amanede ene de okọkọhwe no betu ne se wonkọhwe Kofi Adoma he one ne aka nkyina gui emma Kofi Adoma ebe kire mu se ba frɛ ye nana doma hene na be frɛ na omfa in fact wa wunim doma ahenie ne doma asem he ubenwu se in fact ye nana nkobea eye nana doma hene na nikosua prekope nti asem he wo ye a wunti ye nana suma kora de na wo frɛ nana doma a wontumi emfa ene ne nkasa esa na awreho a na abunkam afa beso nti anokwa semini ye ni etwam kakra ye betia ne se amanfo de te social media be de be frɛ Kofi ekọ doma ne wa kopira be frɛ nananom a nananom bempeke anuanom enye saa ne wote se de wote ne ma kyerɛkyerɛ mu he na yemu ye na aseme wa beda beso si se nka nananom emetena social media ne nyiba no ana benye ne sen ne eba ne se nananom edi nkomo wo fam ne behu se de asem hia si aye he wo se yetimi bieba na yebeyi asem hia no ne ye kyerɛkyerɛm se de wote na ye de fa ne kwan papa so ne yehu ne pomatobre esanse mpanyimfo ne mu bube mu de ba bi a ade da se wamfa anto a wo firi to nti nkomo we nkanya social media so nkomo nanso nipa bonfo bi a yankasa ye moja mi susu se wo ka ho ne bede akosi ne na so se sebe onka kansem bi a ebegu nananom be ho fi nti anuanom ye nua Kofi Adoma yenim dwumadie papa wa didi asom Ghana man empo eduru ba bi a na ye nua junior DL daddy Lumba na nani say he Kofi utwa de beto mountain so ma ye huye ema ye mu bi ye donate ye e de boa ye nti ye besere wodie wanya de aba social media so bron champem association ye nkasa kwa ye gina ya namu ebisa se twa wodie na fa beto social media se de ye nua Magreheb ebe keka ne nsem hia anase Magreheb mmom twa na fa beto social media nani he ye bra Kofi se de nani he waduru na mmoa bi a ye so bron champem association ye betimi he ye de beba abeboa ne ye afiri ho na mmom emma ho nya ne se sebe eye nhye kete se wo se nka obi etwa nani e de beboa se de ye nua Kofi Adoma nwanwani wo kasa mu wo kan kese de wo ne nana agiman badu tie na nka ba bi kura na kokova program ne wa pira nti nka wo se nana efre wo ne wo se nana ye bia wa tu na de hye na safo enhemfo mienu ama baaba wo na so nti ye anso wani enya no nko an be plan kwan a be de be fa so ne wa wo nua a wo ye nua ya wo ye domani wo ka ho
eba doma awodi muntintima ye nua Margaret bia betena ho empo ede doctor tape bia enye ye nana suma ne voice ede abetum fidie so ebo ehye na horoba kakasa bia emfa ye de ye kan say said ye wo ye ma afoforo ye nua Kofi Mama Margaret ba waje contract ya wo ye wontwa wani here no mfa mra mbeto ho wode ba beto ho a mmoa bia because say akoye social media nkomo awie enya de a ye betimi atena fam asiesie ye di ni social media wie na wode beto ho a ye bro nchampem association ya fa to ye ho so se mmoa bia ye de bebo ahe ye bebo afeso adofo aba boa wo ya hu se ene angel for be kasa se be di kan ma wo $110,000 and $40,000 se fa boa nanso binum be de wa angel for be mmoa ho ya hu angel for se ho de se sika hema ye bra Kofi a ye ne ye nua ye da ho ase eto so biem ye hu se ye nia ye business mugu ba kon a be friend Ibrahim Mama wa donate sika e de aboa ye nua Kofi ye papa Ibrahim Mama ye da ase bro nchampem association ne ye so ye betimi ayede afa ho bia he ye be ye esan se ye nananom bro enhemfo nye social media ne be di bensemo na bede se bibi anase ade eda abenko no mu na ye pe obi asoma no manakoyi a sabe enye prako ne besoma no besoma prokwaku na wafra benko mu na wakwakoyi esanse ho ne wote nti bro nchampem association ya beto social media yi de ye nananom ano ya bekasa se ho de ba ebetu dwa mmoa bia osese ye boa he ye de beboa ho megina we so na makasa e de akire bono bloggers hi nyina ye besere ho ya wo ya ye nua hi famu hi ye gitum na ye yawo enti emfa ho se Margaret tenchen na otu futuro gum ema ede ye yawo bi ba ma ye beka kasa ya na bia koka ye bra Kofi de ye besere ho wontwentwen mu kakra na yenim se ye nyina ye ne brewbrewa e de asumdue beba na ya bompa ye so se ye nua Kofi ahoden mapa a esipi esita ebeba wafam na ye nyina ya kan bom na ya som na Margaret ma bodin bebre ya me se niam a wo hye nyina wo ye bunu ni nanso wonna bunu he a ewo wu mu he adi ma me ma classical example ye nyina nim mekọ bunu a esi wo techiman eno so ye butu te se de kwafie festival he ye he ye nua Margaret wa mekova nanso wotimi kire se atituro bi wo ma mekọ bunu fo serve be letter ba ma na chese tam bia kwa akoye se de wo be ya ebe rane bunu image down ene wo be ye panyimfo be de se wutwa wo tekirema na wo hwe a wonwe nam bia o ye besere eye mame me fosu Gideon wo bunu ni abutie me eye mawo se bunu animonyam be koso sen se sebe ubotom ebe ye ma na se ubotom ye ma na wuni bu a ukoba bi kura na wo koto ade emfa ho se wo sika kasa abebe kan kire wo he wanhwe a wani nje nti de ye de ye kasa eba wie ye he ne ebesere ne se ba sori na be kasa bebre he adwobrɛw mefa kwanya we so na bloggers bi wo ho a media fo a ho be ma acknowledge ho nyankopon nhira ho se brano ho bobono ho dawro na mpanyimfo be de aboa bi wode nkanka binum be frɛ ne mfote o de wo si ni dan nyina na wo di neti ahi bi nya saa na se wojai kodidi a ebedwira agu nti ho ye nyina ho ye ho adwuma ho ye ho blogging nyina ne be ma bono atumpon ne ho ye he me start e de afiri ba be ni ha so ansa na aba ho wo ha yi so ye nua mama ba nyankopon enhira wo bebre enya won ko a India Man TV nyame enhira wo bebre blessed daughter nyame enhira wo bebre ye nua two girls nyankopon enhira ho ohini David nansen ya hu dwumadi a wudi e de boa bonoman in fact enya se bia wo hye yachi ne wotan wo bi wo ka nokre na yani aso nyankopon enhira wo bebre ba be keka ho se mantimi amawudin a wodasani TV amore mo amokeka ho nyina nyankopon enhira ho amo baye etimi be cover program we eye Wamfiman TV o ha nyankopon enhira ho eye Karim Citizen
o ha nyankopon enhira wo bebre ni dwumadi a wudi Adepa TV fo ho ya ha nyankopon enhira ho bebre Ahenkan TV ho ya ha bi nyankopon enhira ho Top TV ho ya ha bi nyankopon enhira ho bebre Old Burger TV in fact yete ho so a na ya sorry nyankopon enhira ho bebre ya mana komu kasa ye kan ye se unim se baabi akwatia wa wada woroma fa cheye beda papa so a opa nwoma so sabe ni ye munti o nye nanumude na ni ye munti a enti se ye kasa dodo mfonsuo mpam mfonsuo bi bamu na atia wa homfa nchaye bronchampe masusuesin ye gina ho e de masumdue enne yantena doma anye sa adwumade wei yantena brekum anye sa adwumade wei yantena nsuatere anye sa adwumade wei yantena kira yantena techiman ye twam kentampo yantena jema burun kronkwan ne mi bobodin ye ba abase ne ye be ye sa adwuma wei a eye the eastern part of Bono me kire Bono nkambomu a ye wo ye be so wohwe babi a ye te nananom ba himfie pe e kire se burun champim ma ya adehye prekopa ye ka ne ye nim na nkambomu soronko ne nananom be hwehwe ma kasa wi a mede ma no besi he ne mesre ene se #Bronchampim Council now nyankopon enhira hu nyina meda ho ase abusua na chese wasuma wedie wasuma de course ni munchire mu a se omode ma obia na omode ama de siye sinesie ni nyina mama wate ase de honum bia so abusua yaso yani edi akiri de ho bia na se waso te bia no me sha obo se ye de bebra ehai eye Adepa TV yesere wo se obe subscribe na ye wa like na wa share ama obi bia na hu de koso wo man ye mu na de ebesi bia so ye sha obo se ye de bebra na usu udi waso ati yada wase se ohweye bye bye.